street bob bi ehwe ensiesie emfa ema wonmo na no ana bra se dwon ekoduru no woni a ewo ho bi ekiremo se fade na wafa no pa se electrician na emom no ade a wasa nkode body tire ho ban se helmet no ene na se dwon wanfa bi anhyem eno nti wam susu se ebra wo foroye na woduru esoro honom na nkane no akyese homa na esensan soro honom ba sa miensa no a high tension no a ana kyese se dwon yi ni tiri ekwokaye ni tiri kaye no a ene kiki no ema kyese to yemo no ade eyi no ade ni free soro na enam se na wakyekere ne nan se the electrician for wam adwuma wam ye no ne ntenom ebra waba na wa meka fom o ana ni tiri esa hwe ne light pole no mu a ma mu paye ene moja se tese na ade hye Facebook no so Akoma 87.9 awrahusemi etwagu papa agisa okan ye ho na awrahusemi nyina ye de ehwom eno nti bra ba sa no na ho abahia sa posifo ene woni a wonom ehwe anyinama hoden ho sam so ECG adwumako nditru wonom be pie mu so de be ya womo ne hye begu akwemo na wonom atimi ayi sa dwan ade na firi soro na fei womo apa baabi ade na mu no akwakwahye ebra sam ni si ye na abo anwumre no be se no num eno nti yenkomra na anwumre be se no so ne fa ansa na wodumja adwumaku a wasa wonom hwe na krachi ane wonom ayi no ade firi soro no wonom ba ye ebe pie mu a womo bo omodin a eyi sa dwan ade ni firi soro ho a womo do ade no eto fom na ebra awrahosemi si Akoma kase ne gina ho pa eno nti woni ensem no esi womo ani mo no amane bo a womo ade to ye nimbu enie so nyanya kwa walire mami oti Melcom Junction no achi for the one in fibi o wa no tie ewie mo wa no boru a so de bla band woni me man kesu ne me request mo be so e man ko ko se ne wa kana ti atotu ogo ne na wi abeti bayre o mo akodi ya no play test me kwa bana sa join he fa na o ko se sie eni me ti an to obi afra Mr. Johnson sen ha wo eni me ya be 1 hour 30 minutes you kana me chimo no I say no ba be ye ju nto ya no si owura fa mi dance ne dey esura me so there be time ne dey e da pom me pa Messi and so nice day actually oh too my one it's a 20 corners like that you be the ne John na me moto twa me ti akra me moto twa me ti ano se mfa no why say no wi anything ne dia ba yi wa bobo Awrahusemi ade hye me di mu amane ebo eto mo anim no etwagu ewo Facebook ne so Akoma 87.9 eti wo so ba maden abra na behwe bi papa na msa no kwasem ne ensem na awraho pa mi kopa bibia bedi mpanimfo se to da bia ene me baye dan ene namo no sa dwan ene sensen soro ye ne dom pempia Akoma atwa ne ho ahia pa ene se Akoma kase ye so ekopie mu a ye de sa amane ebo anopa ye de esimu na guso ehwebie ewo Facebook no eso no yenkwa yanimo ewo ensem foforo mu a ye de ani kiremo ewo konongo na de hye mbeka ye nansan ye ana Akoma kase ye